Onyankopon Ahinie TV, Righteous TV, here is the gateway to heaven. Onyankopon Shirao, Onyo Kese, Sesami Wajibre, now do TV, ato Righteous TV. Kameho, na enede, Yenfa Asida, Emma Israel Kunkuni Yankopon, Mechire Obadi Yankopon, or Sro, any asasi rano. Senede in Soyenepe, Ayenejina, Nain Nadoye, na menu minusu, Wakaya Fre Atiasifo Maho. Nyini penyina na enya ne sɛ de enya ni ye danase ɛwɔ ne bambo ne hwɛ so pa ene den so ɔde adom ye samri so misafa akonya wi so ɛde nkyia kɛseɛ ɛne aseda kɛseɛ ɛma Israel Nyankopɔn diifo kronkron odiifo Agyeman Benjamin Mira baabi a wo bia misrɛ Onyankopɔn asomdue sɛ ɛnka ho meda wase ɛwɔ akonya soronko a odi ama mi misafa sa akonya yi so ɛkyia Eye mama abeta mechire Miro Odiifo Agyeman Benjamin ni ho kani mama baabi a wo bia no samri Miro Odiifo Agyeman ni Nyankopɔn no onhyiraw na onye okese wa wagye bre na samri o hwɛ Righteous TV nso Onyankopɔn onhyiraw me koso akayo sɛ fronia ne fra odofo bi ka kyerɛ sɛ onfa ne TV no ento Righteous TV Onyankopɔn Ahinie TV Righteous TV Kristo Boshe TV we ena awie bre mu Israel Nyankopɔn onam ne diifo kronkron so mechire Odiifo Agyeman Benjamin de wasoma no onam so na awie bre mu o ma ne tenene so na o kyerɛ na Ahinie kwan sɛ de bɔhyɛ ne tie no ye ba ku Kristo mu ye da ne Nyankopɔn na ase na ye da Odiifo Agyeman Benjamin so ase sɛ awie bre mu so no wa ma ne ho kwan na Kristo enam ne so kyerɛ ne kwagye kwan Aniji sem kɛseɛ asi anwanwa sem kɛseɛ asi Israel Nyankopɔn mechire ɔbɔ ade Nyankopɔn awon to ato aso yi waba be kai asase wabe hu ye mɔbɔ kyese dwumadie soronko dwumadie mu anwaso dwumadie a enten sikura wa asase so efi sɛ ɛyɛ no ɛne ade a ɛsombo monkɔhwehwɛ Onyankopɔn Ahinie ne tene ne nkane Israel Nyankopɔn nam ni diifo kronkron so Odiifo Agyeman Benjamin o say eye Nyankopɔn ya adoma on the 10th of September eye wuku da ye be ya babi bia wo bia wo hwɛ Righteous TV no tumirika na bra Kumase edweso echenkrum Righteous City eni ni media hyiamu eye enanum 5 days program wase monkɔhwehwɛ Onyankopɔn Ahinie ene ne tene ne nkane eno ne ahyɛde a ye nagye nkwa Yesu Kristo emra a wokɔ no ɔde maaye wase monkɔhwehwɛ Onyankopɔn Ahinie ene ne tene ne nkane awon to aso yi Israel Nyankopɔn nam ne bako Kristo so asomdwe nkane ni wayi ne tene ne adi akyerɛ yewura Odiifo Agyeman Benjamin wama na ye nipa tene ne ni wase bra Nyankopɔn ya adoma on the 10th of September to 14th of September eye wuko da ya ebai ekopem kwasiada ni Nyankopɔn no enam ne so ebeyi tene ne edi ni Nyankopɔn no enam ne so tene ne na ɔde ama no obeyi na di awon to aso yi mu sɛ de bɔhyɛ ne tie no me ba ku Kristo mu ye da yero Odiifo Agyeman Nyankopɔn na ase na ye da yero Odiifo Agyeman so ase na anigye kɛseɛ ebesi ɛwɔ Ghana na anigye ebesi wɔ soro no ebesa aba Righteous City ase sɛ de bɔhyɛ ne tie no ye da Nyankopɔn ase na ekoso akayo sɛ baabi a oni Israel Nyankopɔn diifo kronkron ebedi ahyiamu eye Kumase edweso echenkrum Kumase edweso echenkrum baabi a wo ewo Ghana ha sɛ uni Ghana baabi a wo bia faka ebesi kejetia ana sɛ wo de faka no uduru kejetia the Roman hair Asafo market baabi a Amokom traffic light Tech Junction ubenya eye echenkrum ka edweso echenkrum ka o de ofa ka ni se edweso a o so ukọ echenkrum onye duru edweso a o so open Righteous City Onyankopɔn Ahinie City no aha eho na obehia Israel Nyankopɔn diifo kronkron Odiifo Agyeman Benjamin die wasoma no ono na wiye mre mu Kristo nam ne bɔhyɛ so asoma no nokrim na me koso akayo se frodofo na fronia na ka kyerɛ ne sɛ onfa ne TV no ento Righteous TV na ene eye anigye da efi sɛ enche bia Israel Nyankopɔn diifo kronkron
mekyerɛ mi odifo Agyeman Benjamin ɔbɛba bɛka yɛn nsa ɛwɔ Righteous TV ase ɛnkyɛ bi ɔbɛba bɛka yɛn nsa ɛwɔ Righteous TV ase na saa mmere mi a medi dwumadi ho kyerɛ me nso medin de ɔpani yɛ ɔdwomɔ wobɛtumi afrɛ me management na management ne deɛ me na mete ase wo deɛ fa frɛ me saa meda mo ase saa mmere ɛnyɛ me nkwa na mewɔ ha mɛkɔ ɛyɛ ɛda Ebenezer hɔ na makɔma no akɔ aba ɛda Ebenezer Inia. Pacho, anwumre no wakwa baba Righteous TV so. Ni ampacho meje so. Pacho if you work there. You wrote if Agyeman Benjamin Yankopon adom. If you work on pacho na so e. Pacho, ho ye pa. Ye da Israel Yankopon as. Ni ampacho eni die kwan so me fa sa akwanya Islam ya seda kese ama ye wrote if Agyeman Benjamin Yankopon. Yes. Say na so aye ne pani na gina. Wakai ni pani na ne so wakai yafra. Yes. Asidan kanidini. Amen. Ma fasa akwanya isu aside etosum yenu. Enkoma ye wrote if Agyeman Benjamin. Yes. Dia wasoma no. Amen. Ono na am yasidi. Oh. Ono ne nam no so. Ti ye ni esire ni Yankopon se o mani nyankwata. Amen. Ye fasa akwanya isu machia. Mama beta. Mikire mi wrote if Agyeman Benjamin. Ne ho kani. Awurade asomdwe kan bebree. Amen. Onyankopon asomdwe nka obi biara. Samri, baby a wow TV ato hey. Na me koso akai wo say, "I am Righteous TV." Fra odofo bi, na fra onua bi. Na ka kire nse onfa ni TV no. Ento Righteous TV, Onyankopon ahenni TV. Righteous TV, Kristo Boshe TV. Eda me pacho, Nyankopon ya adoma on the 10th of September. Eye ukwada ye ba ya. Aniji sem kese Israel Nyankopon di for kunkun. Me kire odifo Agyeman Benjamin. De wasoma. De wasoma no. Odi dwumadi esoro ko dwumadi nwanwaso wose monkɔhwehwɛ Onyankopon ahenni ne tene ne nkane saa bɔhyɛ no saa hyɛdeɛ no ɛna yɛ nagye nkwan Yesu Kristo edi si yɛni ɛda dwumadi no ɛde na wɔka kyerɛ deɛ ɔhwɛ yɛ saa mi bibacho me dase wakwanya odi amam yewrodi fa Agyeman Benjamin yakoso ada ni Nyankopon ase amen na yakoso ada yewrodi fa Agyeman Benjamin so ase amen adentira ni Nyankopon nam no so yes abedum abo ani panyina kwasem wohwe dwumadie ya eba so ya ekina echi ade chin yi pachan wenzi ukwada ebe ya pachan ukwada ebe ya yes wohwe dwumadie onam yewrodi fa Agyeman Benjamin so odi esi odi amani panyina eya eboro adwene ne ntiase so adentira ye panyin so osoma aba na wanfa dwumadie bi ensi wo se yenkɔhwehwɛ Onyankopon ahenni ne tene ne kame yebebusa se de be kura ne tene ne esansa asase ni nimunti da bi mimi no mienu ye nimunti da bi enu nti na wayi de wasoma na onim kwasem adentira oba oman Ghana mu mpokura na oba honam famu a me pachan oman ni nim se omampanyini Mahama ya mampanyini me pachan se ye to abanma no na se de oman Ghana hye ne nsa obetime bu oman ni yi no kwasem enu nti na oman ni nyina ya anokro kokoto abade ma no kwasem omunim so obetime ya oman ni yi me pachan amenka hu se na nya omampanyini Mahama nkwa na epe jibre no da bi oba honhom fama uko Israel Nyankopon side ya asofo bebre wo ho no kwasem adifo bebre wo no ho kwasem asempakafo bebre wo ho no kwasem nanso onim se wonu so osmo mo a emwa Israel Nyankopon osmo nipa bi obedi ni hamoda na mum nipa biara obasoma no oso wodane na yem na no ka che ya ne bia wodane na yem kwa no onim no o si difo de amama na man yewro difo Agyeman Benjamin si difo de na amama na man enti na ode training program e baba bi so si yenkɔhwehwɛ Onyankopon ahenni ene ne training kane ye ne ma yewro difo Agyeman Benjamin danso na Yesu na bema program na ode esi hɔ no eni die be si wɔ soro na osebo aka enema yi ai ye ni nyam hye e de ama Israel Nyankopon adentira yakɔ asɔre yache yenso program ya yewro difo Agyeman Benjamin di be si edisi wi yenti bi da bi sesofo bi ana difo bi ana apostle bi ana sempakani bi ana kyerɛkyerɛ ni bi se or the program is was the yewura Yesu Kristo di chance asi so once my yewro difo Agyeman Benjamin ko na nim po se e wo ho yes yenim se sa ade we na yewura Yesu di je nipa nyina se yenkɔhwehwɛ Onyankopon ahenni ne tene yenim yenim se de asɔre kɔba yenkomba nko a nanso osoma yewro difo Agyeman Benjamin osoma ni nti na odi program onwaso e de bre nipa nyina se ne be se yewro difo Agyeman Benjamin se de ono so aye se niwura Yesu Kristo no asidanka wura Yesu tini asidanka yewura Yesu Kristo din adofo no abusua na mekoso akayo
Sa ahaye Righteous TV, Onyankopon Ahenni TV, Righteous TV, Kristo Boshe TV, Righteous TV, Dankwa TV. Baby a woni Israel Nyankopon di for kunkun ebedi ahyemu. Eye Kumasi, Edweso, Echenkrum. Kumasi, Edweso, Echenkrum. Baby a wo Ghana he bia. So wo boko, wo bolega, wo tamale, Kintampofo, Techimai, Abofo, Enfa na wo ofin so for. Baby a wo Ghana he bia. So wo bogo so wo takwa, wo henfa sashi. Enfa na wo dunkwafo, oboase, manso Enkranfo baby a wo Ghana ha bia Cape Coast takrade enfa na wo drobo nso kumawufo afijase konongofo me pacho enfa na wo baby a wo bia Nyankopon ya adoma on the 10th of September 2025 to the 14th of September 2025 Israel Nyankopon di for kunkun otinini ni odi for Ajimai Benjamin de wasoma no o say I want to transfer ni Nyankopon no tinini e di a kire no ni Nyankopon de tinini a kire no na tinini etini mu bra no nyi tinini e di nkire wo na won so dan ni patinini ni efri se ye na jinkwa Yesu Kristo ne papa Nyankopon o say minu mienu yenim se wona wontene no woruhu Onyankopon Ahenni chese se opese Onyankopon Ahenni na onam ne bako Kristo so asomdie nka ne din ode ebedom nipa nyina no se opese onya Ahenni no mu chefa I want to atwaso yi enitina ode odifo Ajimai Benjamin aba abedom minu mienu ba bia wo bia tumurika ba bia wo bia Nyankopon ya adoma on the 10th aye ukuada ya ebe ukuada ya ebe ya 10th to 14th baby a wo bia eda me fa cho dwumadi enimu no on say you say dey di kan no yes obi e ba nipa bia o ba fa apo ba akobra me fa cho no kre eda mpa cho on say you di fa Ajimai Benjamin wo o ye no kwafo me fa cho enu ntina Ahenni enimu wa twere ni din dada on say enka nemai di enka di fa na asofo enka beka say domo asase no so domo tie no eye say Onyankopon ka sa kire me say o ba fa apo bra me fa cho na you di fa Ajimai Benjamin say waka kire nipa nyina se obi e ba onfa apple ba akomfamra onfamra mesia ni Nyankopon oh Righteous City na Ewurade be fa no so ama de yi miminu mienu wo hwe ye onim se apple ntimi nyo ama akoma ne adwene mu da no eno no ba be na me Ewurade fa Ajimai Benjamin so de osoma no e ba be ma apple ne tie ni Nyankopon asem yes na apple na yo ade a nipa nim se apple ntimi nyo na nso se san se watie Onyankopon asem nti na apple no ayode kwase no na se apple mpo e baba bi ti Israel Nyankopon asem no ayode ye Ewurade fa Ajimai Benjamin asena na Brian na Ewurade fa Ajimai Benjamin se nipa nyina amra na Ewurade mfa no so no nkire Onyankopon ayi ye tenene no wonyina di on demonstrate fa nkire nipa nyina we ye chinyije debi ye nim Ewurade fa Ajimai Benjamin kwasem ye nim se na num asem Israel Nyankopon ma ne ntofo mo nta debi ye ni di ye se sa acha kakra ade biara Ewurade benam no so a wode ma ye no eye kwaso so we nya se ba be ba afode awiansa ne nsaka ye konkopere ho items bia Ewurade ba be fa no so wadoma bo nipa nyina enu ti wasi wuku adan tini program dey di kan eye wuku adan Wednesday nipa bia mfa apple ba akomra na minu eye ma edigie ade nte minim se de ye Ewurade fa Ajimai Benjamin sitie eji se apple we wode atwa ahodwiri de de beba wo hwe kwadu adanse e betwa mu ya abura adwene nti ase so and na Ewurade fa Ajimai Benjamin so adekyie bia mi Nyankopon lifted up ode ne yade foforo yes adekyie bia mu se ni die ni munya mo no so enti ye hunu se kwadu ndie nya aye no we ni be ye no mo times 2 and times 3 apo adanse ne be bro kwadu die ne so pefe ekyie bia ni ho ade ntina se ye ni papa no kakra ye nim no ene ye nim die ni Nyankopon nam no so yo ene nim die wasoma no ye nim se ade nyina so tumfo Israel agefo no ono na asema na eda me pacho ani dey kwan so sa program ya o hwa ayura ni Nyankopon nam ne so ade esi wo eye mo nkwohwehwe Nyankopon Ahenni ne tene ne kan eda so won free wa untimi nye sa program yo me pacho dey won free Nyankopon Ahenni ni ma ensi da o se
ɛna no agyanom wɔ se sɛ wɔamfa mfiri soro ama wa Mepacha. ntimi baabi nipa aduri baabi ɔman Ghana aduri baabi nsɔre aduri na wɔanyɛ program bi amfa nto program ababa bɛyɛ because o share September ya you see me program ahodo a kyerɛ o share TV so a yes nnam kora bana unhu a we yɛ soronko no kwasɛm ne nyinaa ne sɛ wasoma ne ntira agyanom ɔsoma no yɛsɛ ya o adeɛ yi so Nyankopɔn hwehwɛ nyinaa firi nipa ho ɛyɛ adeɛ baako pɛ ɔsoma yɛ wuro Odiyifoɔ Adwuma Benjamin yɛhu ɔsoma no ɛna ama yɛhu yes sɛ nipa bɛtena asase yi so na bɛyɛ teneteɛ ɛno nko ne ade titiri a ɛhia Israel Nyankopɔn ɛno ntina yɛ wuro Odiyifoɔ Adwuma Benjamin ɔte sɛ deɛ ɔteɛ no na da mepacha o titini ɛwɔ hɔ ɛna nso hwɛ asafo yi ne asɔfo ne Odiyifoɔ bebrebe yi kyerɛ sɛ wonte sɛ deɛ ɔbɛka koraa no ɔbɛte akyina adwene na ɔsaase ani hɔ ada ne gyidie bɛba bɛdwa no yɛ tete bi wɔ TV so radio so ba yɛ wura deɛ ɛda from day one no a ɔsɛ ɔtene no a ɔka tene ne ho asɛm de bia nwa na ɔde kɔ wohwɛ n'asɛnka na ade toto asɔfo ne Odiyifoɔ ne deɛ no ho a ɛno nso wohu ne sɛn mepakyɛ medase yɛwura Odiyifoɔ Adwuma Benjamin n'asɛm ka ɔhu sɛ me nua obi wɔ no ɔhwɛ Righteous TV obɛbusa sɛ adɛn na Odiyifoɔ Adwuma Benjamin adɛn na Odiyifoɔ Adwuma Benjamin anuanom ne adɔfoɔ yɛakɔ asɔre pɛn yɛkyinkyina asɔfoɔ so yɛkyinkyina asɛmpakafoɔ so apostolfoɔ ne yɛne ɔma nante Archbishop yɛne ɔmu nyinaa nante pɛn na ano akamfoɔ nwoma no sɛ apɔnkyerɛni sɛ wɔantɔ nsuo mu anka onim sɛ nsuo egu ahodoɔ yɛasɔ hɔ ahwɛ ɛne ɛne yɛwura Odiyifoɔ Adwuma Benjamin bi di ahyia no so yɛasɔ ahwɛ na yɛhunu sɛ difference kɛseɛ ɛwɔ mu adɛn nti na mɛka saa mmerɛ a asase no so asɔfoɔ ne atiyifoɔ no sɛ ɔmu sitiɛ no yɛne yɛwura Odiyifoɔ Adwuma Benjamin hyiae no na ano yɛgya Peter na wakɔ rabbifoɔ no nsɔre ba yɛwura Yesu a yɛasoma no ɔne ne di ahyia no ɔsɛ owura firi me nkyɛn kɔ na meyɛ dibɔnyɛni ɛso na magya Peter kɔ asɔre yɛwu afei duru baabi ɔse ɔhwɛ me wura Yesu nsɛm saa ɔsɛ owura wona wɔdaa nkwa nsɛm a yɛagyeedi nti me nua sɛ yɛgya Peter aka saa asɛm wei na sɛ obi yɛ sɔfoɔ ɛwɔ saa berɛ no so obi yɛ diifoɔ wɔ saa berɛ no so a ɔsusu sɛ obɛbu yɛgya Peter sɛ ɔbɛka sɛ ɔmu adeɛ ɛna woka sɛ tie Nyankopɔn diifoɔ anaasɛ asɔfo akɛseɛ ne mpanimfoɔ nanso so ɛpɛn yi sofoɔ yɛawoɔ ntɔtoa so yi yɛagye 200% sɛdeɛ yɛgya Peter kan no yɛ 100% ɛyɛ nokorɛ yɛwura Odiyifoɔ Adwuma Benjamin ɔsoma no deɛ ma ɔsena asɛm ka no deɛ ma yɛwura Odiyifoɔ Adwuma Benjamin da nso ne sɛ nnipa biara ɔne Onyankopɔn diifoɔ yɛwura Odiyifoɔ Adwuma Benjamin bibi di ahyia na ɔso ɔpɛ nkwa ampa ɔntimi nyɛ bɔne deɛ ɔne yɛwura Odiyifoɔ Adwuma Benjamin bibi di ahyia na ɔso ɔpɛ nkwa nokorɛ mu no ɔntimi nyɛ bɔne ɔse dua n'aba ɛne ɛmi di ho dua korɔ na yɛkɔ nsɔre yɛwɔ apostolfoɔ ne naase adiyifoɔ ne naase na ɛdi nso wobɛtumi aka na tene no koraa sɛ yɛdi hɔ no mu wobɛyɛ dɛn na wotumi adu sɛ simpo sɛ afei deɛ ɔnam sɔfo bi so sɛ wotene dɛ bi ɛyɛ akyiwadeɛ na mmom yɛne yɛwura Odiyifoɔ Adwuma Benjamin bi di ahyia no yɛhwɛ ne nsɛm ka a Israel Nyankopɔn de asoma no a ebi nni asase no so wohwɛ Twerɛsɛm mu a ɛne di adanseɛ ɛno nti na meyɛtumi ka sɛ yɛ a ne yɛni agyina gya no yɛsoma yɛwura Odiyifoɔ Adwuma Benjamin no ɛna mɛyɛ timi nyɛ atenka bi nyɛ gyidie bi mɛyɛ ni gyina gya no mekyerɛ gya no adiyifoɔ adikanfoɔ no gya no asomafoɔ adikanfoɔ no a Israel Nyankopɔn soma wɔn no wode yɛwura Odiyifoɔ Adwuma Benjamin nsɛm toto wɔn ho a ɛyɛ pɛpɛpɛpɛpɛ agyina no yɛ baako honhom no yɛ baako gyidie no yɛ baako akwan no yɛ baako na yɛ sɛ da mete wase yi a na sɛ atempɔn ne asɛnka a agya no mekyerɛ mewura Odiyifoɔ Elia Yeremia Odiyifoɔ Isaiah mo ɛba asomafoɔ te sɛ asomafoɔ Peter ɔma sɛnka no ɛne ɔma akwan no ɛnoa mu na wɔn ntoatoasoɔ yi yɛwura Odiyifoɔ Adwuma Benjamin so ɛnam so 100% ɔhu sɛ me nua asɛm ni a wɔkan a mesoma yi ano sɛ 100% obi wɔ no ɔhwɛ Righteous TV ɔbɛgyina kɔma akyi ɛyɛ dɛn ɛne yɛtumi ka saa asɛm wei ɛyɛ dɛn wonsuro na wotumi ka saa asɛm wei adɛn nti da ɛna meka sɛ ɛdi kan mesi akɔ asɔre pen ɛne yɛne yɛwura Odiyifoɔ Adwuma Benjamin so bɛdi ahyia no yɛhunu difference ɛwɔ mu yɛn nti na meyɛtumi yɛ nsɛ sɛ yɛbɔ ɛka deɛ yɛka no ɛna deɛ yɛka bi aso so no wobɛbu yɛ ho atɛn o ɔnam yɛwura Odiyifoɔ Adwuma Benjamin akyerɛkyerɛ sɛ atorɔ Nyankopɔn ɛmpɛ
nipa bi no bi wa no aka sese na Israel Nyankopɔn enye saa no obi bu fo adam enti asɛm biara ya ba betra righteous TV a yɛ kan sɛ yɛ saa pepepe nti obi bu atan wo na wo hwɛ yɛn oni wo nto anamo program yi onu Israel Nyankopɔn di for de wasoma no which me odi for de ma Benjamin media sia asɛm ya make obɛka ne yɛ kyɛn so obɛka ne yɛ kyɛn so akyerɛ me adentina ni odi for de ma Benjamin media sia ne yedie no bi edi kan ne die sia na mo kan we ba yeso ye bi hu papa na yehwɛ na mo tie ne nkasa de osoro de asoma no ɛne yɛ di ka de yɛ kan enti so onsoma na enka nsɛm okura no ko nya da na wo de hwɛ sɛ I want to aso bia osoma yɛ rodi fa ma Benjamin yɛ nya sɛ nya nsɛ yɛ ni sa nya nsa no yɛ ni sa anti aseɛ no sɛ sa I want to aso bia generation biara ɛwɔ abɔnefo sɛ ma generation fo no ɔmo team ampa osoma yɛ rodi fa ma Benjamin ba asase so no wame ehunu ya want to so abɔnefo sɛ ma yɛ team na abɔnefo sɛ na asɔfo ka ho adifo ka ho ɔno fɛ wasɛm pakafo apostle akyerɛkyerɛfo nsɔre no afei te ba asase no so a ahemfo nipa nyinaa edi ho fo na sɛ deɛ ma yɛwura na senka no ɛyɛ soronko ɛkyɛ asɔfo ɛne adifo na aka ne sɛ na senka no ɛda mu nyinaa abɔnefo sɛ ma bi saa pɛpɛpɛ ɛgya no ɔsomɔ saa pɛpɛpɛ ne teɛ na kyɛ sɛ wei ahyɛ twerɛsɛm ne ma efi sɛ time a yɛwura Kristo ɛbaeɛ no na senka no ɛda ɛbrɛ ne so asɔfo kae fa mabɔnefo sɛ ma bi ɛna ɛda mepatwɛ o na wo sɛ ɛka asɛm bi sɛ yɛwura odifo Agyeman Benjamin deɛ wasoma no no yɛde ne toto ɛyɛ ɔna a ɛwɔ twerɛsɛm no mu no ɔsɛ yɛwura Kristo pɛnso no saa deɛ ne bi siiɛ na kae fa mo wɔ hɔ a ɔmo yɛ asɔfo bɛtumi ntumi mfa ɔmo ntoto ɔmo twerɛsɛm no mu bɛtena ɔmo de Kristo ɛtoto ɔmo nokwasɛm ade ntina na ɔmo de yɛwura Yesu ɛtumi toto agya no mo ɛnompo no ɔboro so ɔboro agya no mo diifoɔ no so ɔboro agya no mo diifoɔ no so ade ntina ɛsɛ na ɔmo ne yɛ baako yes ɛna ɔmo hwɛ yɛwura Yesu Kristo nsɛm ka na ɛne asɔfo no ɛyɛ kae fa mo so deɛ na difference no so te sɛ deɛ yɛbrɛ yi so atie yi a yɛwura asenka no ɛne asɔfo no difference no so ɛso papa ɛso papa sɛ yɛde si asase so anka nkɔ asase so obi bɛka sɛ bi a Ebenezer ha ɛnani ka nsɛm ɛnyɛ ne saa o gye sɛ nipa yɛwu wie ansa ne agye di ɔhu sɛ na no yɛwura Yesu asɛm ne a wɔka yɛwura Yesu baayɛ no ne pɛ nsofoɔ no ante n'ase nanso ne nsɛm no na ɛne asɔfoɔ ne pɛ nso asɔfoɔ ɛne adiifoɔ no mu difference wɔ mu kɛseɛ ɛnɛma yi sɛ yɛate aseɛ na ne pɛ nsofoɔ nso mu nyinaa wu sɛ ɔmakɔgye wɔn ani so saa ne yɛawo ntotoɔ so yɛwura odiifo Agyeman Benjamin deɛ wasoma ne pɛ yi so saa ne bɛsie ɛyɛ saa ne bɛsie ɛyɛ saa ɛna ebɛsie adɔfo no mesrɛ pa ɔkyerɛw sɛ baabi a wɔ biara no frɛ ɔdɔfo ne frɛ onua sɛ ɔmfa ne TV no ɛnto Righteous TV Onyankopɔn Ahenni TV Righteous TV Kristo Bɔhyɛ TV sɛ ɔba number a wobɛtumi afrɛ si so na yɛakyerɛ ɔkwan amoaba Righteous City number no baako ne 0594 844 111 0594 844 111 obesa timi afresi 0539 0539 224 999 anase okọ obogo map ni so a obo Righteous City eno so ebe direct o kama na de aba Onyankopɔn Ahenni City ase eye Righteous City ai baby a Righteous City ewo eye Kumase edweso echenkuru Kumase edweso echenkuru baby a wo Ghana ha bia o de onya besi Kumase a o so pe edweso ka o fro edweso ka na o de onya duru edweso aso pe echenkuru mani edweso ebom baako onya duru echenkuru ma ka kire driver ni no say obesi wo Righteous City Junction Righteous City Junction epacho ha hyɛne so saa pepepe Righteous City Junction Nyankopɔn yɛ adoma program no kyerɛ Onyankopɔn wabɛka yɛ wabehu yɛ mɔbɔ on the 10th of September 2025 ɛyɛ ukwada yɛdi anim ya baabi a wo bia wo de yɛsɛ baabi a wotene kwan wabɛtumi abɛda ha ɔkyena kwan wabɛtumi abɛda
wobɛtumi aba adwoada wobɛtumi aba ukuada wobɛtumi aba ebenada na waba abɛtwɛn ebenada wakyan na waba abɛtwɛn program no boaboa wo ho baabi a wo biara wobɛtumi aba woba a wobɛnya baabi agye wo home ada kama baabi a wo biara boaboa ho ne bra Nyankopɔn yɛ adom a ɛda ɔkyena so yɛ asɔre da nokwasɛm sɛ yɛrɛ odifo Adwuma Benjamin deɛ wasoma no no wakyan ɛberɛ biara akwanya bɛba a nipa nyinaa ne ne Nyankopɔn ba bɛdi ahyia no yɛ ne ani gye si wɔ soro nokwasɛm ade nti ayɛ deɛ ɔsoro pɛ ɛne yɛrɛ odifo Adwuma Benjamin ɔpɛ nokwasɛm nti wɔgyina ɔsoro agyina mu kyerɛ Israel Nyankopɔn na agyina mu na wɔgyina nti sɛ akwanya bɛba sɛ yɛne ne Nyankopɔn ba bɛdi ahyia sɛ ya yɛne yɛka kyerɛ ahwɛfoɔ ne atiyifoɔ nyinaa sɛ ɔntum nika ne ɔmmra yes na ɔne yɛwura odiyifo Adwuma Benjamin deɛ wasoma no ɛmna medi ahyia ɛsɛ ɔkyena ne yɛ wɔ ma yes fa bɛtwɛn program no saa pɛpɛɛpɛ ɔpɛ kora ɔmmoa no ɔbaa ma ɔnkɔ ɔntwɛn kɔpem sɛ program no twam na wonim sɛ me nua wonya adagye ɛwɔ adwumasɛm sikasɛm mu aduane ho a wobɛgya hɔ nom akɔ ɔsoma yɛwura odiyifo Adwuma Benjamin yɛnya saa nyansa yi ɔnsoma no ne yɛnim saa nyansa yi na Onyankopɔn tene ne deɛ ɔnsa ka a ɔkɔ adi w'anim ɛnna wodeɛ kɔ nti meka kyerɛ nipa biara sɛ de wotie yɛ sɛ Nyankopɔn yɛ adom akyina wotum nika no ɔmmra wono Israel Nyankopɔn diifo mu na bɛdi ahyia na ɔno abɛka sɛ ampa mahu adiifoɔ nanso so yɛwuro odiyifo Adwuma Benjamin diifo yɛ mu yitie ɛda nso ne gyina agya no pɛɛ so na da yɛwuro Nyankopɔn no ɔnam yɛwuro odiyifo Adwuma so ne dɔso hwɛ sɛ honam fam sɛ wopɛ visa akɔ America anaa Canada yi bi a ɛda ebu hɔ 3 months na wɔn san kan ebu hɔ kɔ years 3 months de sɛ mini awɔ limited ebu hɔ 2 years no twa kwan basa wɔn ma 15 good years ɛda ne nso Israel Nyankopɔn na mo odiyifo Adwuma Benjamin so wɔsɛ ɛnanum yes 5 days fa bɛgye heaven visa so wɔn sɛ mini deɛ ma yɛwuro odiyifo Adwuma Benjamin down so wɔn sɛ ɔno wɔde 11 good years ɛfa kyan ɛna ɛhwehwɛ tenene no ɛkwasɛm ansa na ne nsa ɛka enti ɔno no wɔnya no Awurade baba bɛfa no so ɛde aba bɛma nipa nyinaa ɛno nti na wɔsɛ 5 days 5 days na kyerɛ sɛ ɔno no sɛde wɔsi berɛ yɛ no yɛyɛ mmerɛ saa fa 5 days bɛgye heaven visa asase nyinaa adeɛ ɛsombo yes fa 5 days bɛgye so wei kyerɛ sɛ yɛnyɛ gya a wɔyɛ di kanfo pa ɛkwasɛm wabrɛ wo ɛkwasɛm na wɔntɔtoa so wɔdedi ntwamu da ɛbi yɛdi ntwamu da ɛfiri sɛ deɛ wɔkan sɛ obi pɛ American visa ɛberɛ a wɔbɛbrɛ yɛwuro odiyifo Adwuma Benjamin aprɛ anya tenene ɛfiri sɛ na ɛnni hɔ ne sɛ asɔfoɔ sɛ ɛnni hɔ ɛdabi ɛwɔ hɔ o nanso so yɛyɛ pension generation so deɛ na ɛnni hɔ ɛnni hɔ yɛkɔfa ne yere fa yɛwura ne kɔfa baeɛ saa pɛpɛɛpɛ tenene yɛ ne deɛ awɔntoatoa so tenene yɛ odiyifo Adwuma India yes sɛnti ne ntimi ka sɛ yɛwuro odiyifo Adwuma Benjamin Nyankopɔn ɛyɛ yɛgya Elea yɛgya Mose yɛgya Isaiah Nyankopɔn ɔmo ɛno ano de soma ɔmo ɛfa kyan nti yɛwuro odiyifo Adwuma Benjamin no na ɔde asoma ɔmo ɛkwasɛm yɛwuro odiyifo Adwuma Benjamin ma yɛntimi bie ya no nka da sɛ sɔfo bi ɛyɛ yɛgya Mose wofrɛ no kora wosu sɔfo no kora bɛka sɛ hei frɔ ɔka bususɛm ɛkwasɛm nanso yɛne yɛwuro odiyifo Adwuma Benjamin di ahyia no 11 good years ɔno de hwɛ tenene no ɛna ama me no mmienu asɛ bi yo ɛno nti na ɔse program yɛntum di kamera na de 5 days oyi na di mfa nkyerɛ yɛn yɛne tie bi si nipa abrabɔ mu 5 days ɔno no abrɛ sei nso Awurade ba bɛfa no so 5 days ɛda 5 days deɛ ɛnu ka sɛ deɛ ɔhwɛ ni di ne ho aborɔ dabi wode ɔdwuma 5 days na me nua mpakyɛ adwuma sɛm yɛ a wɔkan sɛsi yɛ womu no tɔ a adwuma ni mu dabi yɛwɔ ammerɛ na ɛkɔ akɔfa adi o ɛkwasɛm yɛwɔ ammerɛ obi ɔkora mpa a deɛ ɔmu nkonta nkɔ akyi no ɔbɛka sɛ gyimifoɔ wote wɔdom aba me yɛdi ne wama yɛdi sɛ wɔwu kɔ ɛne yɛdi ama wo no na ɛneɛ ɔnam yɛwuro odiyifo Adwuma Benjamin so de program si yɛbaba bɛsi yɛ nimdi a ɛdeɛ ne ɛtwa sɛ yɛyɔ ɛtwa sɛ yɛnyina ɛdu mika ɛkwasɛm na yɛba sɛ yɛkra yɛkra yɛwu soso asa owu n'akyi ne yɛkɔ ne sɛe ɛno nti na ɔde dwumadie yɛsi hɔ sɛ nnipa biara ntum nika mmra na Awurade nam yɛwuro odiyifo Adwuma Benjamin so deɛ wasoma no ɔnam ɔnsuo titirene ɛmfa nkyerɛ nnipa ayɛawoɔ ntoɔtoa so yi ne nyɛ nhyira ɛne nkwagyeɛ ɛmfama yɛkra ne nyɛ nhyira ɛne nkwagyeɛ ɛmfama yɛkra adɔfo nom Israel Nyankopɔn nam odiyifo Adwuma Benjamin so wabɛhu asase yi mmɔbɔ wabɛkae awɔ ntoatoa so yi 5 days deɛ fa 5 days ɛbɛgye visa yɛde kɔ Nyankopɔn ahenni na sɛ Nyankopɔn me no mmienu wabɛhu yɛ mmɔbɔ papapapapapa Nyankopɔn yɛ adom a 10th September ɛyɛ wukuada yɛbɛyɛ
10 September to 14 September dwumadie ni mu no onyankopɔn nam ne diifoɔ kronkron so asubɔ ɛbɛyɛ adwuma asubɔ bɛyɛ adwuma asubɔ na yɛabɔ no ɛnyɛ tenene mu ne yɛbɔ saa asu no tetwa sɛ wode to na wobɛpɛ tenene asubɔ ɛfisɛ nipa tenene ni ɛna bɔ wasu a wobɛtumi anya nkwa anaa wobɛnya nkwa nti nyankopɔn yɛ adom a odiifoɔ Agyeman Benjamin Israel nyankopɔn diifoɔ kronkron deɛ wasoma no no ɔto ne nsa frɛ wo baabi a wɔwɔ Ghana ha biara baabi a wɔ biara ɔn sɛ honam fam yɛ adwuma no a yɛyɛ no wohyɛ aseɛ no ebi wɔ koraa maame a wohwɛ me wode table ne si wɔ ɛna wode nkateɛ gari ne sugar saa nneɛma mmiɛnsa yi pɛ na wotɔn eduru baabi na akɔfa nido bɛka ho ewuma na akɔfa milk aba bɛka ho honam fam adwuma no mo sɛ etu mpɔn afei beduru baabi na ofiri table no so na akɔ container mu nti asɔre no a wotimu sesia no wakɔ akyɛ ohia sɛ utu mpɔn ɛwɔ nyamesom mu sɛdeɛ honam fam adwuma na yɛyɛ no yɛpɛ sɛ yɛtu mpɔn nti yɛtu anamon no patrati ase also bu okwa bia gan na aduan kwa na oton ene kokko roma no ano anwa mo aye den aka ho ope progress it is na yenya mesompa na yeso no e wo se minu mienu maame papa be bia wa hwe bia no yenya progress e wo yenya mesompa no anu ti na won to aso yi Israel nyankopon diifoɔ kronkron ni nyankopon na soma na bleye ne kire ni wura Yesu oba ade nyankopon no dan kwa nyankopɔn wasoma no wɔse sɛdeɛ honam fam oyɛ adwuma a ohia mpuntuo no saa na honhom fam so no yehia mpuntuo ɛwɔ yɛ ahenni ho yɛ kra no ɔno so hia mpuntuo nti baabi a sesi a wokɔ asɔre no a wose ɛhɔ na wokɔ asɔre a wode so nyankopɔn no ɔn sɛ yɛakɔ asɔre no akyew ba yɛhu mpuntuo bi a wɔ yɛ kra no ho ba yɛ adwuma no deɛ yɛtu mpɔn honam fam no etime serew nyankopɔn yɛ adom a on the 10th of September ɛyɛ wukwada yɛ bɛya tumurika na ni onyankopɔn diifoɔ kronkron diifoɔ Agyeman Benjamin emedi ahyia mu ɛwɔ Righteous City Kumasi adwe so ɛkyɛn krom Righteous City na okra no ɔno so hia mpuntu enti na wo table so ɛwɔ kwan ho na ɔtɔn gari ne nkateɛ sesei baabi na wotɔn ɛwɔ tables once wo free hɔ obu okura sam wakɔgye adum store nti twa sɛ asafo na wotimu no okra na ɛwɔ so otu mponti sɛ osoli free mu ɛda mpatrati de meka na twa sɛ osoli free mu nokwasɛm ɔmu sɛ bi nua mpaakye wo asɛm ni a wɔkan wode ba honam fam nipa wɔ ho nti ase bebree nokwasɛm sɛ adwuma a wɔyɛ no opempuntu ba yɛ ba honam fam a yɛ kra nkwagye ho a nipa hunu sɛ deɛ ɔwɔ na no yɛwura Yesu so sɛ yɛnso ahohom nyinaa hwɛ nokwasɛm so ɔsɛ na sɛ yɛsɔhwɛ ne sɛ yɛhunu deɛ yɛ na yɛmfuram ɔno anim sɛ baabi a wɔteɛ no ne kra ɔyare totally nso ɔsɛ yɛwɔ mitum yes ɔno anim sɛ wɔntumi nyae bɔne ɔno ati adanse sɛ wɔtumi yɔ bɔne ama tɔre bi ɔno ɔno akra kyerɛ sɛ makɔ asɔre akyi na nso daa bi di bɔne ɛsɛ ɔsɛ asɔre yawo na to ɛsɛ ɔsɛ asɔre na noa ne yɛ bi yɛwura Yesu sɛ yɛnso ahohom nyinaa hwɛ na sɛ yɛnya so wie ne yɛhunu deɛ di mu ne wie a ɛno deɛ yɛtumi kuram sɛdeɛ woyɛ adwuma na hu sɛ adwuma bɛdiɛ mu da wompɛ sɛ wobɛgyae koraa saa pɛpɛpɛ nti honam fam nipa wɔnte aseɛ wɔ hɔ ayɛ kra ho no deɛ ma menu mmienu anya saa nte aseɛ wɔ nam yɛwura odiifoɔ Agyeman Benjamin so ɔnam ne so nam yɛ nimdeɛ ne nyansa yɛnya da ɛti deɛ ɔhwɛ yɛ no ɔba ɔno so bɛnya te sɛ deɛ yɛso yɛnya nokwasɛm mmorosoɔ koraa onyankopɔn odiifoɔ yɛwura odiifoɔ Agyeman Benjamin de program ɛyɛ ade nya de ma ɔno ma ni gisɛm baako ɛsɛ wo Wednesday no asɛm na bɛba ne different yes Tuesday different Wednesday different Thursday different Friday different Saturday different ne nyinaa so fatene ne ho sɛ ɔhu sɛ ɔsoma yɛwura odiifoɔ Agyeman Benjamin ɛna yɛhunu sɛ adaa wobɛmixe ɛyɛ asɔre da wobɛmixe sɛ woni yɛwura odiifoɔ Agyeman Benjamin deɛ wasoma ne ni ahyia no wayɛ big mistake nokwasɛm ɛfiri sɛ daa wɔ nsɛm a
Israel Nyankopɔn de ma no ɛde ba ma nipa nyinaa kwasi ade ni na so yɛ tene ne nsɛm saa pɛpɛpɛ enti wei sɛ deɛ wo kan pɛpɛpɛ wo de Nyankopɔn yɛ adoma wo sɛ Wednesday deɛ no yɛ bɛba a different the Thursday bɛba no wo sɛ fe deɛ ne yɛ sɔre gyina si wo hu mpachan Friday beduru yɛ di nika mpachan ti Saturday Sunday no na yɛ se bonko a ɔsoma ɔno ɔsoma ma yɛ saa o ne kwasɛm na ne yɛ ebi ba yɛ de yɛ hu ni saa sɛ Nyankopɔn asɛm no wakata so ɔsoma yɛ rodi fa adwuma Benjamin no hu sɛ ɛtwerɛ sɛ mi akata so na yɛ nim we said that they okay asɔfo yi ɛne adifo akɛseɛ asɛmpakafo akɛseɛ ɔmo kasa yɛhu tenene no nso de bi ɔmo redi twerɛ sɛm no nso yɛwura twerɛ sɛm biara ɔbɛka ho asɛm biara bɛsi tenene so no kwasɛm na sɛ me nua mepaakyɛ o wɔde ba honam fa mu a asase yi so yɛne sikani ɛne yɛwɔ hiani ɛne deɛ nnipa nyinaa wɔ nteaseɛ saa enti Onyankopɔn ahenni ni anaa Onyankopɔn side ni so yɛwɔ de bɔyɛni ne yɛwɔ tenene ni na yɛnim ɔsoma yɛ rodi fa adwuma Benjamin yɛhunu ɛno nti na wɔ sɛ nnanu yɛmfa mmara sɛdeɛ obi yɛ sikani a wɔtumi frɛ hiani na ɔsesa ne hyɛ berɛ ɛma hiani tumi bɛdane sikani no yɛ rodi fa adwuma Benjamin wɔtene ɔsoro di adanseɛ yɛso yɛde yɛde ehunu di adanseɛ twerɛ sɛm so di ne ho adanseɛ enti na ɔsɛ nnanu yɛmfa mmara na Awurade mfa no so na yɛne a yɛnnim tenene no wobɛyi ne di mfa nkyerɛ yɛn na afei yɛsi fam ne yɛkɔ asase no so yɛnante a yɛbɛhu sɛ ampa waso aba yɛ mu afei de yɛhunu tenene no sɛ yɛka sɛ ataare yɛ tie ada mepakyɛ wo ɔnsɛ deɛ wo kan sɛ sisei de yɛhu tenene sɛ yɛka sɛ ataare ɔnsɛ first no na yɛwɔ di fa adwuma Benjamin ne Nyankopɔn nya nsoma ne mmerɛ yɛ no na tenene no yɛte asɔfo ka tenene patriotic ni nim sɛ tenene no ɛyɛ center table yi ana tenene ɛyɛ ade ekura mi ni nim but na yɛ te kasa no kasa tenene no enti deɛ ɔhwɛ yɛ no yɛwura tenene asɛm na ɔka no sɛsi a program tenene a ɔde asi wi ɛnyɛ deɛ na yɛte wɔ asase ne so no bi no wɔsɛ bra no ɔmfa tenene no ɛnkyerɛ wo sɛ me nua ntina meka sɛ yɛka sɛ ataale yɛ deɛ ɔsɛ obi ahu sɛ afei deɛ ne mɛyɛ obi anim sɛ ataale yɛ bi nti na ɔgyi fa adwuma Benjamin sɛ yɛka sɛ tenene a ɔno nso nim adekɔde ɛyɔ nti na wɔsɛ yɛ mmara no ɔhu sɛ yɛkɔ nsɔre no ɛnyɛ akeka deɛ bi sɛ yɛkɔ nsɔre asɔfoɔ no bi tumi ka sɛ tenene deɛ na ɔmo kyerɛ mu ansɛ de bia bɛba asɔre ɛnyɛ no bi yɛ dabi wei deɛ ni yɛwura dwumadie nim ne Nyankopɔn no nam so ɔkɔ abo sɛ ekura wo sei wobɛtumi de ahyɛ obotom yɛka sɛ agudie yɛ deɛ wonam abu sɛ wohu kyɛ sɛ kɔkɔbɔ search ansa ne nsa ka agudie ɛnte saa ɔnsɛ ne ho adwuma so ɛna fam yɛwura di fa adwuma Benjamin wɔaborɔ nya tenene no ɛna ɔsɛ yɛ mmara na Awurade nam no so nti yɛyi bɛfiri adwumadie nnanum no yɛbɛpɔn a bɛba awieɛ no from wukɔde to kwasi ada no ɛbɛduru no ampa nipa biara ɔtu anammɔ ne Onyankopɔn tiifoɔ because yɛwura di fa adwuma Benjamin deɛ wasoma no ɛdi esia no ɔkɔ a okura tenene ɛna ɛde kɔ wobɛtumi de ahyɛ wo baabi ɛno na ɔhu sɛ nsɛm a yɛka yi ne yɛkɔ asɔre ɛno na sɛ akɔnya bɛpa yi si na sɛ yɛwura di fa adwuma Benjamin ma ɛho kwan ne yɛkasa sɛ ya ebia no bi yɛsɔfo wɔ nim yɛn ohu yɛ sɛ na nkɔla yi si de nom tumi kasa asɛm wi ɔhu sɛ na yɛgya Peter obɛdi yɛwura Yesu akyi nsɛm bi wɔ no mɔtumi bie na no ka na ne pɛn sofoɔ ɔmo asase ɔmo ne ɔmo kɔ asɔ no ɔbɛka sɛ adɛn wo nyansa ɛnyansa ne nimdie wei mfiri so onya firi yɛwura Kristo saa ne yɛsɛ deɛ yɛnya firi yɛwura di fa adwuma nkyɛn nti na yɛdan no no nso dan yɛ niwura Yesu so ohu nti wɔno yɛwura di fa adwuma Benjamin yɛ wasoma no ɔwɔ tenene no nti wɔsɛ yɛ mmara yɛba ɔbɛnam no so de ama yɛn nti yɛkɔ ekura yi sei ɛno na sɛ mekae te ne program first one yɛba yɛ ɔnam yɛwura di fa adwuma Benjamin so ɔde ma yɛ afei ne bi hu sɛ yɛkɔ fie no afei wokɔ na sɛ kɔkɔ dan abrabɔ ne dia tenene na obɛnya no kɔkɔ da ne dia na asɔfoɔ no bisa sɛ na adeɛ na woyɛ wo ho yi ɛdeɛ ada yi ɛsɛn sɛ wonnim adekodeɛ na mmom na yɛwura di fa adwuma Benjamin yi na didi kyerɛ nipa wie a ɔkɔ afei de no ɔyɛ abɔdeɛ foforɔ kwasɛm sɛdeɛ bɔhyɛ ne teɛ no saa pɛpɛpɛ ɔsɛ obi ba Kristo Yesu mu a na wabɛyɛ abɔdeɛ foforɔ saa kane nnwuma no nyina atwam adɔfo na mekɔ so akae wo sɛ aha yɛ Righteous TV Onyankopɔn Ahenni TV Righteous TV Tenene TV baabi a wo a wohwɛ program saa mmere bia no kyerɛ ɔdɔfo na frɛ w'adamfo na ka kyerɛ sɛ wɔfa ne TV no ɛnto Righteous TV anigye sɛm ne sɛ ɛnkyɛ koraa Israel Nyankopɔn odiifoɔ kronkron odiifoɔ Adwuma Benjamin ɔbɛba live
ɔbɛba live ɛwɔ righteous tv ase kɔsɔma wɔ fidie ni na ha ntim wɔ fidie ni mfiri akora baabi a ɔne israel nyankopɔn diifoɔ kronkron ebedi ahyia mu ɛyɛ ɛdwo so ɛkyɛn kurom ɛdwo so kumase ɛdwo so ɛkyɛn kurom kumase ɛdwo so ɛkyɛn kurom mepatwɛ namba a wɔba a wobɛtumi afrɛ asi so ebi yɛ 0594 844 111 anaasɛ 0539 224 999 0594 844 111 aha ɛyɛ righteous tv onyankopɔn ahenni tv baabi a wowɔ wɔ ghana ha baabi a wɔahwɛ righteous tv bia no tumirika boaboa ho nyankopɔn yɛ adom ɔkyena ɛyɛ asɔre da wobɛtumi israel nyankopɔn diifoɔ kronkra bɛdi ahyia mu ipatwan ɛwɔ kumase ɛdwo so ɛkyɛn kurom kumase ɛdwo so ɛkyɛn kurom baabi a wo biara wodeɛ wonya bɛsi ɛyɛ roman ha aha also pɛ ɛdwo so ka anaasɛ asafo market asafo labor runabout amakom runabout aha tech junction oforukrom police station or another traffic light or aha ɛhɔ nyinaa wobɛnya ɛdwo so ka wonya duru ɛdwo so a also pɛ ɛkyɛn kurom woduru ɛkyɛn kurom a also hyehyɛ righteous city aha righteous city obi bia bɛkyerɛw mepakyɛw na mekae mo sɛ google map for no so aha wode wofa phone na akɔ google a wonya bɔ righteous city shame a ɛbɛ righteous city Ghana mepakyɛw righteous city Ghana aha wokɔ ɛyɛ google map no so abɔ righteous city Ghana kyerɛ sɛ ɛbɛdarete wo kama na de waba abɛpie ɛyɛ righteous city ase aha na yɛ sɛ kyerɛ sɛ dwumadie no wone Israel nyankopɔn diifoɔ kronkron no aba abɛhyia wɔse wodeɛ bra tenene na wate tenene no wate sɛ amanfoɔ ka from nkora bi wokɔ asɔre tenene wote no sɛ ɛyɛ kasa kɛkɛ wɔse bra 5 days no dwumadie no ɛnanum no wokɔ fie a sɛ tenene mepaakyɛw ɛyɛ fun yɛ kura mi a wɔn sɛ tenene yɛ nie wobɛtumi de ahyɛ ogotom wobɛtumi de ahyɛ ɔbaago na wode kɔ fie o da one ne bɛda o sɔre a one ne bɛsɔre afei wɔn sɛ baabi a wɔnam bia wɔ asase wei so no one tenene ne nam na wankasa wobɛdi adanseɛ sɛ kristo bɔhyɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ wɔsi yɛn kɔhwehwɛ onyankopɔn ahenni ɛne ne tenene kane no asɔfo sie ni hɔ adiifoɔ sie ni hɔ odiifoɔ agyema benjamin sɛ ne wura yesu kristo ayi n'adi akyerɛ no ɔde akyerɛkyerɛ no ɔde ama no ɛwɔ ne hɔ bra na onyi n'adi nkyerɛ wo bra na ɔma obi na fa kɔ ɛda menua mepaakyɛw program yɛwura ɔbɛsa abɔ asu nokwasɛ ɔsɛ obiaa asɛmpa no akyi no ɔbɛsa abɔ asu nokwasɛ ɛyɛ nhyira kɛseɛ de ma nipa nyinaa mepaakyɛw sɛ awoɔ ntoɔto aso yi obɛyi tena ne adi akyi ɛwɔ ɛyɛ dwumadie nanum yi mu mepaakyɛw ɛno akyi no ɔnam yɛwura odiifo agyema benjamin so ɔbɛbɔ nipa soso asu nokwasɛ na deɛ ma yɛwura odiifo agyema benjamin yɛ ana ɛma ɛboro adwene ne nte aseɛ so no sɛ wasoma no o nokwasɛm ɛfiri sɛ duru asu bɔ no mpokura na onyankopɔn odiifo tumi hwɛ osi yɛhu sɛ wɔn qualify sɛ wɔkyi kakra nsa nyɛ sɛ wɔbaa yɛ no kɔbɔ wɔ asu da bi asuba so patwa nye swimming pool mepatwa dabi enye de esen nsuo pete dabi egyanma konkron fa no kwafo no onse omo no Israel nyankopɔn ni ma de nyina nokwasɛm nti osoma omo a ade biara Israel nyankopɔn pɛ no ɛno no mo yɛ no pɛpɛpɛpɛpɛ nokwasɛm nti so onkwati twerɛsɛm no nye de dabi ɔn sɛ minua onyankopɔn difo yɛ rodi fa Agyema Benjamin de wasoma no mepatwa ɔmfa ne pɛ nye bibio dabi ɛno na ebi obi yɛ sɔfo obi yɛ difo ɔnte aseɛ bi sɛdeɛ ɔmo no de ɔmo pɛyɛ biribi wɔ awurade mu no ɛnim sɛ saa no wura ne teɛ dabi na mepatwa woba Ghana kakra mpo na ani diem wode ɔba asantema mu a ɛyɛ ɔpem so yɛ nana asante nyene ɔhene kɛseɛ mepatwa sɛ wɔpaa wo sɛ mantam hena wobɛtumi de wɔpaa yɛ bibi dabi suro na nkantomade nyinaa so tumfoɔ bi yi ne ho adi ate nti wɔn soma wo bi kwa nti na wɔn tɔtɔ so biara ewu mu anɔ akɔ soma aba ti nipa no bɛsoma aba no ɛyɛ 100% sɛ ɔde bɛkɔ awie yɛ pa wohwɛ ne ho bɔne ɛnhu bi da yes nti deɛ yɛ wurodi fa Agyema Benjamin de ne nyankopɔn pɛ no ɛno na wɔyɛ pɛpɛ nti na asu bɔ no ɔnam di dwumadie no si wɔ ɛnyɛ sɛ ɔfrɛ sɛ obiara mmra no nkɔbɔ no asu da bi obɛyi tena ne no adi wie a ansa na wo sɛ fata ɔbɔ wasu wowɔ nsu a ɛtenem nokwasɛm
wosɛ fata abɔ wasu ɛnyɛ sɛ wo nsɛm fata no afa so ebi ɔnyɛ saa sɛ yɛni ne di ɛsɛ yɛhu bi nipa bi wɔn tumi sign no sɛ wo nsɛm fata sign kɔ akyire mu aba so wɔn adi nti na otumi yɛ saa nanso yɛkɔ nsɔ no so ne nte saa o yɛka sɛ yɛkɔ akɔbɔ so yɛ nyinaa zu di akɔ akɔbɔ yesu ayi wɔsoma yɛ wurodi fa nti na ma ne down so ɛno na ma ne down so nti wei deɛ nka ɛsaase nipa nyinaa yɛntwi yɛmuna mi yɛ woyɛ sɔfo kora mpo na sɛ adwumadie wi fa ahohyɛ mu. o na sɛ woyɛ sɔfo ɛsɛ ɔbɛgye. yes na sɛ mi nua sɛ nka adwumadie wei deɛ nka yɛn ne nka sɛ fata yɛ. dabi asɔfo na ɛsɛ nka bɛgye ɔmo de bɛkyerɛkyerɛ yɛ. saa pɛpɛɛpɛ. nti wei deɛ asɔfo no bɛba ɔmo bɛba bɛgye. ɔmo ne adiifoɔ no ɔmo mba bɛgye. ɛwɔ sɛ ɔmo ba ɔmo bɛba paa ɛdɛ ɔmo bɛba o nokorɛ ɔmo bɛba paa woyɛ sɔfo mipaakyɛw woyɛ odiifoɔ woyɛ ɔsɛmpakani wohia adwensakyera ɛne Israel nyankopɔn diifoɔ kronkron onyankopɔn diifoɔ kronkron ɔtene ni odiifoɔ Agyema Benjamin deɛ wasoma no sɔfo odiifoɔ ɔsɛmpakani mipaakyɛw tene ne na wosi eni hɔ no yɛnagye nkwa Yesu Kristo ɔde asoma onyankopɔn diifoɔ kronkron ɔtene ni odiifoɔ Agyema Benjamin deɛ wasoma no ɔse bra ɛyɛ on the 10th of September to 14th of September bra na nyini bɛdi ahyia mu na onyi tene nyina di nkyerɛ wo wode ɛfa kɔkyerɛkyerɛ w'asɔre ma oyi na di akyerɛ wo ɔde ma wo fa kɔtɔ pulpit so na fa kyerɛkyerɛ w'asɔre ma sɛ saa ne yɛwura Yesu ɔhwehwɛ wo ayɛ na ɛte no wode ba honam fam ho sɛ obi wo bi na sɛ obi susu ni bia deɛ woni bi ne tumi nya nteaseɛ sɛ mekɔ nipa asɛm esi hɔ a obi tumi aboa me ba Nyankopɔn so Nyankopɔn ahenni sɛ yɛwura odiifoɔ Agyema Benjamin wɔde trɛ ne asoma no sɛ nka asɔfoɔ adiifoɔ ɔno frɛ mu asɛmpakafoɔ ɔno frɛ mu apɔstolfoɔ no kɔmbɛbrɛ ɔmo kra sɛ aba sɛ Onyankopɔn odiifoɔ yɛnim sɛ ɔde ɔwɔ daa nkwa nsɛm ɔna ɔde trɛ ne asoma ho nti yɛsrɛ sɛ nka fa bi kyerɛkyerɛ ne ɛfa bi nkɔnkɔ kyerɛkyerɛ yɛnsɔre ma no ɛnsi da yɛda sɛ yɛ aduane adum sɛ ɛno ɛso honam fam deɛ wosɛ nipa wɔnte aseɛ nanso ba honam fam a ɛnte saa bebree kora afɛ bi ɔmo godfa ɔmo papa yes sɛ asɔfo no ɔmo ebi mu wɔ asɔfo mpanyinfoɔ mo yɛ wo ɛhɔ no onya bibi di onya bibi di firi hɔ odiifoɔ Agyema deɛ ɔsɛ ɛmɛyɛ ne papa ɛbi tene ne bɛgye tene ne yes ne fa kɔbɔ ɔbra na kwasɛm ɛyɛ nhyira so so tene ne ɛne etwa to wɔ biribiara ɛno nti na yɛwura odiifoɔ Agyema Benjamin ho ani berɛ no kwasɛm na woka sɛ adeɛ a Israel Nyankopɔn hia ɛwɔ nipa nyinaa nkyɛn aba bɛdi wo hɔ a saa na abrabɔ kora bɔ yɛ dɛ woda abusua mu na abusua mu nko a ne nipa wadi a wofa no kwa tabi na ade nyinaa so tumfoɔ na ade papa ɛwɔ wo nkyɛn ɛna fam nti na ɔse yɛ mmara na Awurade mfa no so ɔnyɛ pɛ sɛ menkun ya sɛ ɔnsɛ agya no ɔsom mu ɔmo abadaeɛ o ne kwasɛm ɔmo wɔ ɔtɔ mu du ɛkɔ ɔmo na nka nipa nyinaa yɛ sɛ wɔn ne kwasɛm saa na yɛwura odiifoɔ Agyema Benjamin deɛ wasoma no ɔteɛ ɛka no na nka nipa nyinaa yɛ sɛ no nka ahotɔ bɛba asase so ka asomdwie ne anigye bɛsi wɔ soro na nka Onyankopɔn asomdwie bɛka asase yi so amen nipa nyinaa yɛ sɛ yɛwura odiifoɔ Agyema Benjamin deɛ wasoma no ɛna sɛ nka Onyankopɔn n'atemmuo no nka ɔno anka afei deɛ nka ɔno abɛka sɛ na sɛ wei deɛ meba aba bɛyɛ asase de bɛyɛ nipa de hyɛ ɛyɛ adenya kɛseɛ amen na ɔno ɔsoma ɔmo deɛ ɔdɔ a ɔde ma ɔmo deɛ ano ɔde ne wu ano ɔde ɛda na wonni dɔ a na deɛ ɔde hwɛ si de nipa aso si because ɛda mpatwo tene no asase wei so ɛso kyɛn biribiara ɛso sene biribiara nti sɛ wonni adwen pa a sɛ wo nko a di ka bɛdi wo a sɛ wo nko a bɛfa wo nti na Israel Nyankopɔn ɔdi kan sɔ ɔdi kan weu wɔsɔ wahwɛ ansa na ɔde ama wo ɔmfa ma wo kwa da na ɔdeɛ mepaakyɛ wo ba honam fa mu abrabɔ mu kora na abusua mu ɛtɔ da abusua wɔ agudi a yɛsɛ yɛpɛ deɛ ɔde ani da fam yɛhu sɛ wei deɛ yɛde hyɛ ne nsa a ɔnyɛ ne basabasa ɔnni abusua no hwamɔ na mpra yi na Israel Nyankopɔn na ade papa wɔde bɛgya wo biara kwa dabi saa nti na ɔde agya yɛwura odiifoɔ Agyema Benjamin deɛ wasoma no nti woyɛ sɔfo woyɛ odiifoɔ woyɛ deacon woyɛ elder woyɛ sɔfo maame na sɛ saa mmerɛ wohwɛ Righteous TV a sɛ wɔamfa ama wɔ sɔfo panyin a ɔde ama odiifoɔ Agyema Benjamin ɔsɛ bɛgye ɛnyɛ kasa tenten nyame woyɛ adom on the 10th of September ɛyɛ wo kuada yɛ bɛyɛ a to 14th tenene no ɔsɛ obiara mɛgye ne deɛ ɔkyekyɛ
free. Asundie beba oman Ghana mu. Obedem yewro di. Ada apple no so. Apple no so. Thursday no. Yes. Apple no so ho. When said the man here you would defy my Benjamin to me bless your body say Unyankupo di for Kunku, Yankupo di for Kunku, born on Tias. I say about the apple ba ko bla. Yes. If it's no ni Yankopon amani bibia so meton. There be said amana kaje bia. O fabra. Yes. Apple ba ko bra. And now you used to say Eddie na mo. As a pan nimpate. Na da ni mani ji seme. Yes. Now no ya Yura Betna Righteous TV. O say apple no do pe bia fabra. O de o ma die nyina fabra. Yes. Ya da ye ko pay you boss. You kwasem. E ba wie ne sa 10 years. Kwasi ye di Yura no. De ni Yankopon no. Enam ne so ye. No great. Ya da kodu adansi. Na apple ba. Apple. Na da apple. E gina o ma odo. Iti e kire say Yankopon do aba asase so. Sa pepepe. O say apple no. Eye adimdifo no. Omo ye odo a omo de apple ni na gina ho ma odo. You kwasem. Iti Yura say yemfa apple e dey kan. Yes. On the 10th no. Embra. Yes. Just Yankopon do aba asase. Sa pepepe. Odo ya yonkofa pa. Apple ni be tie Awurade asem. Sa pepepe. Na de nipa nim sa apple be timi ayen. The doctor for say apple. Enyo no. Ene na apple ni be ye. Yes. Say we dey ye ka apple ni ho asem ni kwa say the Righteous TV sa me di achi. There be. If it's a kodu no kra no. Yenhwe de ye ye. Kodu no. Yes. The kodu ho no kra ye. Na apple. Me pa cho. Apple so ye ntu ne ba bia ntu no. Kodu ho no kra ye to twene no. E ye nsenkyere ne. Na apple ye ntu ne ba bia ntu. Say I no na ma yuru di fa ma be na o dance. When say kodu no kra mpo no Awurade na so a. Okasa kire kodu no. Me fa chan. When say ye di kodu wie no. Me de ne hono no egu ho. Me so me de egu ho. Ade nti na ya ntu mu. Ye nim de Onyankopon di fu isitie. Kwasem. Edi sa akonya ba ma ye say nipa nyina ni me di esia. 5 days program, 3 days program ni na wu kwa de di kan no. Asase no. Onam no so ma apo ati ni Nyankopon asem. Ya de nsankyereni ahodiri afa ahodiri nkudi di abre ye ne a. We enya asumdwe de maye. E de ba de na Onyankopon di fu onye ye bi. Eta mpacho apple na echi no. Yewura besa insa no. Righteous hand no. Oh. When you say me insa soro nko no. Obesa atene ne nsa no. Amanya ogie fa ahodi Kristo die mu. Ye free Kristo. Bo hye ne de no. Yes. Oso na masomafo ne nsa so. Oya ahodiri de ne awowade. Oh. Yewura besa atene ne nsa. No kre. When you say you di fa ma Benjamin, ewie mayi. Yewura Yesu Kristo na na musini no. Enti owura Yesu aba be sue o yewura di fa ma Benjamin. Enti on na di ni ye adwuma. Enti yewura di fa ma Benjamin nkranten ano nam papa. Say the back honam famu a ade bi no ma wasa asiso mpenti ntwa. Dade akura nke betwa. Eso nse honam famu dade e de say nkranten na aseka biti betwa dade. Ba we de hu betwa simple. Na Awurade baba be fa no so. Say hu mframa. Nyankopon di fo mframa ne de. Ende ada dwumadi yo dwumadi. Yes. De obehwere dwumadi ne daba akokora ahera de kese. Efise de bia ho de ni Nyankopon no ebe fa ne so aye. Yes. Ada won say ebe etwato na ye kwesi adam. O say display eduham ebe ya kwanchere. E woni pa na afi. So what you say? We dress him ne bisi you. Fa chan. Ya want to so ya nka bia nche mudase bibisi. Nso di fo adima Benjamin de wansoma no. Nkwasem. Akonya ba ma nipa nyina. Se dwumadi ne de etwato. Fa chan. Onyankopon di fo ba beto no boas no na yes e ne wan. Oh. Yes e ne wan. Oh. Enti na gya no so mo do do. Yakoma pa. Wo da mom. Se di nipa sitie. Na me fa so be ne wo so. You di fo adima Benjamin de. Ye was one fa so wo no so. Nkwasem. Nso baba be hu nipa nyina amobo. Fa chan. Wo sa display say we adoye kwa. Na spirit so yem fa nkokwa o. Wode kan ye no. E di nyema sunsun ye. Ye bra adwene nti ase so. Enti na meka se de bia dwumadi ne sa 5 days no. De bia wo de Nyankopon be fa. Enti o hwere one day kra na wa hwere ade kese. Kwasem. Enti se be bia wo na kwan wa beda ha. Beda Righteous City. Kwasem. Se me nyampa cho de ba honam fama. Ye ko school. Say ye exams. Na so hwere pipa ba akumpokura. So what you say? At all mass. Sa. And a paper back to fit me o feel. No kre. We feel paper back. No kre. Say their maths and our science and our English. We feel it totally. And you will define my Benjamin will demonstrate train edi. And you are saying if I want to was when you na. You be shiri mudaba. Be. E ka say you na ba, you be da. Nkwasem. Na da ade chi bia no di Nyankopon di ama no. Wo yi na di wo yimu.
na yɛnhyira ne asomdwie ɛde ama nipa nyinaa ɛta mepakyɛ wo yɛwɔ odiifo Agyeman Benjamin deɛ wasoma no yes ne Nyankopɔn nam ne so ama yɛhu sɛ ɛda program aba yi o bebree kyɛ sɛ aba ne Nyankopɔn nam so ama yɛhu sɛ ɛyɛ September, October, November, December saa ba no ɛhɔ na honam fam deɛ ɔmpɛ berɛ koraa no onim sɛ afei bɛkɔ awieɛ nti ɔsɔre ɛkɔpɛ biribiɛ nti saa na honhom mu no so no ɛteɛ nti wohwɛ baabi ɔde program no abɛhyɛ no a nkwa sɛ nipa bi a ɔhwɛ Righteous TV saa mɛdi ne kra aborɔ nokorɛ sɛ afei ne pepɛ so ɛkɔ awieɛ so wahu nti na woka sɛ nipa koraa no ba honam fam a deɛ ɔmpɛ berɛ no ɛnyɛ si September mu kɔ na ɔbɔ no ho mmɔden bi asa ɔbɛpɛ biribi ayɛ ayɔ ɛfiri sɛ afei ne kɔ na awieɛ sɛ wopɛ kakra de bɛtɔ akokɔ nokorɛ paatwɔ so wahu enti sɛ Onyankopɔn difo yi Awurade nam so ba bɛhu yɛ mmɔbɔ a wei yɛmfa tirimudɛ nkɔ ho yɛsene yɛni wɔ ho yɛabrɛ yɛ kra ase yɛakɔ fam sɛ Awurade mfa no so yɛni asase no so yɛasɔfoɔ sɛ yɛni hɔ nanso yɛwura Yesu Kristo ɛwɔ hɔ dada no nanso asɔfoɔ ɛnam wɔn nsa so adiyifoɔ ɛnam wɔn nsa so na wɔnhunu no yɛwura odiifo Agyeman Benjamin wɔyi n'adidi akyerɛ no amen yɛwura odiifo Agyeman Benjamin wɔyi n'adi akyerɛ no adɔfo nom yɛbrɛ no yɛayɛ de yɛnkɔmmɔ kyekyere no kyɛ sɛ ayɛ de mekae wo sɛ frɔdɔfo no ma no mfa ne TV no nto Righteous TV wa a wote hɔ no kora nyi mfiri a ɛfiri sɛ Israel Nyankopɔn diifoɔ kronkron no odiifo Agyeman Benjamin de wasoma no ɛnkyɛ ɔba Righteous TV live na deɛ ne Nyankopɔn no ɛde ama no no anwummere yɛ ɔde abrɛ yɛ na mekɔ so akae wo sɛ baabi a ne Israel Nyankopɔn diifoɔ kronkron yɛbɛdi ahyia mu ɛyɛ Kumasi ɛdwe so ɛkyɛn kurom Kumasi ɛdwe so ɛkyɛn kurom namba a woba a wobɛfrɛ na yɛakyerɛ wo kwan no ɛyɛ 0594 844 111 0594 844 111 anaasɛ wobɛtumi afrɛ si 0539 224 999 Google map ɛyɛ Righteous City Ghana wakyɛ wobɔhyɛ ma ɛbɛkyerɛ kwan kama na ɛde waba Kumasi ɛdwe so ɛkyɛn kurom Righteous City ɛda mpakyɛ wano di sɛm ɛtwa toɔ na yɛbrɛ no ayɛ mpakyɛ me da ase ɛdi kan yɛda yɛwura odiifo Agyeman Benjamin Nyankopɔn ase amen sɛ no so adom aboa yɛ na ɔde abɛduru mpɛmpɛnsuo yi na ase deɛ ɛtɔ so biom ɛde ma yɛwura odiifo Agyeman Benjamin deɛ Awurade nam no so ama yɛ susu yɛase bie ne mmɔfra yɛda no ase amen na mɛfa saa akɔnya yi so na makyea yɛ ankasa yɛ maame sɛ Awurade asomdwee nka no na maka akyerɛ hwɛfoɔ tiefoɔ na ɔhwɛ yi sɛ dwumadie yi a ɔnam yɛwura odiifo Agyeman Benjamin so a ɔde bere nnipa nyinaa no bebree mu ɔnyi no ho mfirim ɔntu anammɔn ɔno Onyankopɔn diifoɔ kronkron no ɛmna medi ahyia akyira so so ɛyɛ asɔre da ɔntum nika na ɔmmra na Awurade bɛnam yɛwura odiifo Agyeman Benjamin so ne ba koro Kristo mu ama yɛn nkwagyeɛ awie pɛyɔ meda ase yo adɔfo no aha na ɛberɛ bɛma yɛ kwan na yɛde dwumadie nyinaa aba na wieyɛ mesra pa wo kyɛw sɛ ma wo TV no nda ha ɛnyi wo TV no mfiri a ɛfiri sɛ Onyankopɔn diifoɔ kronkron Israel Nyankopɔn diifoɔ kronkron de wasoma no no odiifo Agyeman Benjamin ɔba life ɛnkyɛ biara wobɛhu no ɔkasafoni kɛseɛ no so na saa mmerɛ yi mefa akonya wei so ɛde aseda kɛseɛ ama Israel Nyankopɔn na wa ogye brɛ na wohwɛ me saa mmerɛ yi so no nso mada wase Onyankopɔn asomdwie ɛnka na ɔnyɛ ɔkɛseɛ sɛ saa mmerɛ ogye brɛ na wode wo TV no ɛto Righteous TV because so afa akonya wei so de aseda soronko ɛde ma Onyankopɔn diifoɔ kronkron odiifo Agyeman Benjamin wura baabi a wo bia meda wase sɛ saa mmerɛ yi so wabɔfra wama makonya na maba bɛtena ɛyɛ dwumadie yi so saa mmerɛ yi mefa akonya wei so kyia MCR foɔ ɛyɛ Master Asare Sɔfo Poku mekyia wo MCR Sɔfo Poku mekyia ɛyɛ ɔsɔfo Paul ɔno so ne gyina camera n'akyi ma bibia ɛyɛ kama mekyia mama Abeta mama baabi a wo bia yɛwura Nyankopɔn no ɔnhyira wo makra mo bye. Amen. Praise the Lord. Yɛda Onyankopɔn te asefo ase. Ɛdɔ yi nso. Odiifo Agyeman Benjamin ni. So Onyankopɔn te asefo yɛ adom a. Ɛdɔ yi amene wɔ hyia yi. On the 10th September up to 14th September
10th no yɛ Ukuada, 14th no yɛ Kwasiada. Enenu me no obehia righteous city na enanu bi ro Yesu Kristo ka asɛm bi ɔsɛ yɛnkɔ hwe Onyankopɔn ahi ene ne tenene wo yɛ kyerɛ sɛ tenene ɛyɛ ade a Kristo n'agya no ɔmomfa nto hɔ sɛ nipa biara behunu sɛ de sika kɔkɔɔ ɛwɔ hɔ nanso nipa biara ɛmfa n'ani hunu na wɔ asase mu na agye sɛ wɔ ne funtum ɛna ehunu saa na tenene no Onyankopɔn ɔnam ne honhom so no de asie na mfie du baako na bɛhwehwɛ Onyankopɔn nam Kristo so wɔyi tenene adidi akyerɛ me nti nipa bebree ka sɛ tenene ni hɔ Kristo yi badi akyerɛ me a ɔmahu adekodeɛ na ɛyɛ tenene Onyankopɔn yɛ adom a on the 10th September up to 14th September saa 5 days yi ɛnanom yi baabi biara wɔ Ghana ha no me ne obɛhyia odiifo Agya Benjamin bɛto me nsa frɛ na Kristo nam me so ɛyɛ tenene adi akyerɛ na nasɛm ne sɛ tenene no akyi no ɔde yɛnom bɛma yɛ na yɛnom no ɛna meka kyerɛ wo sɛ baabi biara a wɔ no sɛ on the 10th no ɛyɛ Ukura na wobɛhyia me a fa apple baako fabra na menkasa nkyerɛ apple no ɛbɛtie me ne ɛbɛtie Onyankopɔn asɛm ɛbɛyɛ anwadeɛ nsɛnkyerɛnne ne ahodwirideɛ ɛboro nipa adwen ɛne nteaseɛ so nti baabi biara a wɔ biara no ɛwɔ Ghana ha no ɛto me nsa frɛ wo ɛne odiifo Agya Benjamin hyia ɛwɔ Righteous City Kumasi Edweso Ekyɛn Kurom Righteous City Kumasi Edweso Ekyɛn Kurom hai ɛyɛ Righteous City hai ɛyɛ Righteous City ɛne odiifo Agya Benjamin hyia na dwumadie no mu no ɛnɛ no mu no srɛma yarefoɔ srɛma ɔha ahodoɔ ne nyinaa sɛ ɛyɛ bɔhyɛ a ɛfiri Kristo Yesu asɛm waka a ɔyɛ nokwafoɔ no ɔse yɛhwɛ a yɛnyɛ ne tenene n'akyi a ɔde yɛnom bɛma yɛ nti ayaresa ɛne ahoɔdenneɛ bebree bɛda adi ɛwɔ dwumadie no na ɛnom no masa apɛ da koro masa akɔ makɔbɔ akra bi no mu so yɛwɔ asubɔ bi wɔ hɔ ne abɔ wa asubɔ no yɛto twene asubɔ bi wɔ hɔ yɛbɔ wa asubɔ no yɛto twene yɛnwisu mfa nkɔwu adedia nkyerɛmu wɔ hɔ de baabi biara a wo a wohwɛ me no Nyankopɔn yɛ adom a dwumadie no no bɛbɔ akra bi no mu so wɔn a ɛbɛte aseɛ na wɔbɛgyeɛ no ɛso bɛyɛ wɔn kyɛfa na afei nso dwumadie no ɛda etwatoɔ na ɛyɛ Kwasiada no ɛda ne etwatoɔ na ɛyɛ Kwasiada no mede perfume mede bɛyɛ akwankyerɛ ɛwɔ nipa no ase mede perfume bɛyɛ adwuma ɛwɔ nipa no ase wɔbisa sɛ ɛna no deɛ nti na Mary Magdalene ɔde perfume ɛyɛ Kristo no ase adwuma ɛyɛ huntasɛm ɛyɛ asensɛbɛ Onyankopɔn ɛyɛ adom a Kwasiada ne etwatoɔ no mede perfume bɛyɛ akra nyinaa n'ase akwankyerɛ perfume bɛyɛ akra nyinaa n'ase akwankyerɛ ɛyɛ Kwasiada no na Kwasiada no so na etwatoɔ no ɛno nso obiara wo ba hyɛ atade fufuo obiara wo ba biara no hyɛ atade fufuo na ne menhyia ɛwɔ Righteous City ha ɛne menhyia ɛwɔ Righteous City ha nti Ghana ha baabi a wo biara no mehwɛ w'anim sɛ ɔne odiifo Agya Benjamin wone mpɛhyia wɔ Righteous City on the 10th September up to 14th September Ukuada kɔpem Kwasiada 5 days ɛnanum me ne obɛhyia ma wɔne ne ka wakoma to yam sɛ ɔne odiifo Agya Benjamin ɛbɛhyia on the 10th to 14th September na ɛsɛ Righteous City odiifo Agyeman baabi a bɛhu me no ɛyɛ Kumasi Edweso Ekyɛn Kurom Kumasi ha Edweso Ekyɛn Kurom ɛne odiifo Agya Benjamin hyia sɛ ɔpa akwankyerɛ no so ɔmbɛkyerɛ ɔkwan no ntimi odiifo Agya Benjamin hyia ɔhwɛ school n'ase a numbers ne wɔ no fa number no ne frɛ ɔmbɛkyerɛ ɔkwan no wɔtimi odiifo Agya Benjamin ɔne ne ahyia on the 10th to 14th September na yɛbɛwie dwumadie no nyinaa awie no me ɛne wo obiara bi srɛ Awurade din so Onyankopɔn na n'ahomɔborɔ so yɛn nso awɔ ntoatoaso yi asa bɛkaeɛ Onyankopɔn so mdie nka ho ɛbaakɔ Yesu Kristo dere mu amen bye bye. Di sika yɛ obiara ka kyerɛ sɛ sika nya ɔboa hwɛ yɛn nyinaa akyi da bɛɛ na abɛdi sika akoduru da bi a meka sɛ sika ɛyɛ paa bɛsɛ ɔdi akyire na wɔnhwɛ yɛ na wɔnhunu de Onyankopɔn ɔyɛ ntam ayɔnkofa atwa sɛ da hɔ sɛnea ayɔnkofa no ɛkɔ atwa sɛ fa so ne wie sɛdeɛ Onyankopɔn pɛ wo anhwɛ no wɔahunu akyire bi a ɔkra na ɔte mu no afiri mu no sika no a wode w'ani to no saa de hɔ ma no ɔnso bɛdi hwɛmmɔ ɛsɛ ada ɔkra
ne be firi mu no okra ne tu mu na nipa de anim se wo skapa na okra ne so wo skapa but okra ne firi se pe okra ne ya dance 100% se but ya okro no sika yama no ya ka ne ya temu eti osori ya no re nipa dua no oyo sa na wo ye masam na wo ensa wo senta de bone wo tu nyinsa tugu na wo su ohwo sa wo so ha mi na oda nani ale nti orum sa wo ntimi nya bibia ama ne biam de aka na ma ne hunu no woko odi awre ho odi yawo ese koto yawo mu ka won fa yawo furu mu nko na nko ko nya awre tetefo be se de o si tena ase ma no nti odi yawo ese koto yawo mu nipa bia be yebone bia no waja awurade na wo kwa asore ya ka cho se nipa de ya wo be yebone he asore be no hwan asore ya rough be no ya se nipa na gine ama na nipa de tin so dem na tintintinti masa yan kan na se mo enipa na ya akese ya de hyehyɛ izi Nyankopɔn yɛ wɔn wo yi wo fi dɔteɛ mu no de ne home gu mu na etire bi wo yi ahome na wɔn sɛre abusua nyinaa bɛ sa de adwene kɔ do wakɔ hyɛ dɔteɛ nim sɛde no ahɔ fɛti bia mfa na ase oto soso ona ase yɛ bɛ ma wɔpɛlɛ na deɛ wabusuafo nya ɔnyomfo na home gu mu no wo bɛ yi mframa no ama wabusuafo atam do asa akɔ hyɛ dɔteɛ nim that is God. Fitiaseɛ no Onyankopɔn ɔbɔ ɔsoro ne asase ɛne biribiara ɛwɔ mu sɛ yɛhwɛ de Onyankopɔn ayɛ no nyinaa ɛnwanwa biribiara Onyankopɔn yɛyɛ no na ɛyɛ paa biribiara kyerɛ ne kɛseyɛ ne papayɛ ɛne ne tumi Onyankopɔn bɔ nnua ahodoɔ no nyinaa ne mmoa afei wɔde dɔteɛ anwene nipa a ɔdi kan ɔhome gu ne hunu mu maa no nkwa wɔfrɛ wɔ nipa a ɔdi kan no Adam afei Onyankopɔn bɔ ɔbaa sɛ ɔnyɛ Adam yere ne ne boafoɔ wɔfrɛ no Hawa Onyankopɔn bɔ ɔbarima ne ɔbaa no sɛdeɛ wɔbɛtumi ne no anya anyɔnkofa a ɛbɛn so yie wɔde anigye tena n'anim wɔ turo fɛfɛ bi a wɔfrɛ no Eden mu na amanehunu ni hɔ na owuo ni hɔ Onyankopɔn ka kyerɛɛ Adam sɛ wobɛtumi adi nnua yi nyinaa aba gye ɔbaako bi sɛ mudi saa aduaba no aba a mobɛwu nanso da koro bi Satan sɔɔ Hawa hwɛeɛ ɔbaa no dii aduaba no bi na ne kunu nso dii bi saa berɛ no a wɔne Onyankopɔn anyɔnkofa no mu teeɛ Onyankopɔn yɛ kronkron na ɔbɔneyɛfoɔ ntumi ntena n'anim enti Onyankopɔn pamoo Adam ne Hawa firi turo no mu wɔnya animguaseɛ yi ɛfiri sɛ wɔyɛ asoɔden tia Onyankopɔn ɛnam wei so nti na Adam ne Hawa ne wɔn asefoɔ anya amanehunu ne owuo nanso Onyankopɔn da so dɔ nipa wɔasiesie kwan ama wɔn a wɔnam so bɛsan aba ne no abɛtena wɔtwerɛsɛm mu no Onyankopɔn daa ne nhyehyɛeɛ adi sɛ ɔbɛgye nipa nkwa afiri asotwe a ɛfata wɔn no mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi ne no atena daa wɔ anyɔnkofa mu Onyankopɔn daa ne nhyehyɛeɛ no fa bi kyerɛɛ